Samuel ngoma toso mienu ti dumiansa. Na yei echire no na David ba Absalom wo nua ba fefe bia ne den de Tama. Na David ba Amnon pe no. Na Amnon nua ba Tama nti ne ho hiahia no ma no yare. Na oye obabunu. Na eye Amnon den se obeye no brebie. Na Amnon wo adamfo bia wo frɛ no Yonadab. David nua Seme ba. Na Yonadab ye onitiefo se na ɔka kyerɛ no se Adenti na wo ohene ba mu wo fon sei daa no pai. Worenka nkyerɛ me. Na Amnon ka kyerɛ no se mepɛ me nua Absalom nua ba Tama. Na Yonadab ka kyerɛ no se kɔda mpa so na petu yare na se wagya bɛhwɛ wo a ka kyerɛ no se ma me nua Tama mmra mɛma me aduane na ɔnyɛ aduane no manim so na menhunu na menni no ne nsɛm. Ɛna Amnon kɔdaeɛ na ɔboapa yare na wɔhene ba bɛhwɛ no no. Amnon ka kyerɛ wɔhene sɛ ma me nua Tama mmra mɛyɛ tatrɛ mienu manim na menni no ne nsɛm. Na David soma ma wɔkɔ Tama nkyɛn efie sɛ kɔ wo nua Amnon fie na kɔyɛ aduane ma no. Na Tama kɔ ne nua Amnon fie na ɔno deɛ ɔda hɔ na ɔfa amɔre fɔtɔe na ɔyɛ ɔtatrɛ n'anim na ɔkye tatrɛ no na ɔtue akyidadeɛ no na ohwie no n'anim nso wampɛ sɛ wodie. Na Amnon ka sɛ ma nipa nyinaa mfiri me ho mfiri adi. Na nipa no nyinaa firi ne ho firi adi. Na Amnon ka kyerɛ Tama sɛ fa aduane no bra piem na menni no wo nsɛm. Na Tama fa tatrɛ a ɔyɛ no de kɔmaa onua Amnon pie no mu. Na ɔde rema no sɛ onie no ɔsɔ no mu na ɔka kyerɛ no sɛ bra bɛda me nkyɛn me nua. Na ɔka kyerɛ no sɛ dabi me nua mmra me ase na wɔnyɛ sa Israel mu ni adwodwentisɛm yi na me deɛ ahimpo na me de mahohora mɛkorɔ na wo deɛ wobɛyɛ sɛ Israel mu dedentwie no bi na afei ɛne wɔhene nkɔkasa na ɔremfa me nkame wo. Nanso wampɛ sɛ wotie no na ɛnam sɛ ne ho yɛ dene sene no nti ɔbrɛ na se no dae. Ɛna Amnon de ɛtane kɛseɛ tan no pii ma ɔtane a ɔde tan no sene ɔdɔ a ɔdɔ no no. Na Amnon ka kyerɛ no sɛ sɔre kɔ. Na ɔka kyerɛ no sɛ pamo a worepam me yi sen bɔne a woyɛ me no. Na wampɛ sɛ wotie no na wɔfrɛ n'abɔfra a ɔsom no no sɛ pamo oyi firi me so frɛdi na to ɛpono akyi korɔkorɔ mu wɔ n'akyi. Nso na tadeɛ nwonwona yu bi hyɛ no. Na saa matakarina na ɔhene mama a ɔyɛ mmabunu no hyɛ. Na ne somfo no de no firi adi. Na wɔto ɛpono akyi korɔkorɔ mu wɔ n'akyi. Ɛna Tama sesa nso gu n'atifi. Na wɔsunsuan na tadeɛ nwonwona a ɛhyɛ no mu. Na wɔde ne nsa gu ne ti de benabɔ ara kɔe. Na ne nua Absalom ka kyerɛ no sɛ Wo nua Amnon akɔ wo ho anaa? Na afei me nua moawa no ɔyɛ wo nua ɛmfa wakoma ntɔ asɛm yi so. Na Tama tra ne nua Absalom fie hyɛ ne ho fie kom. Na ɔhene David tee nsɛm yi nyinaa no ne bu fu sɛ na Absalom ne Amnon ankasa bɔne anaa papa. Na Absalom tane Amnon sɛ wabrɛ ne nua Tama aseɛ nti. Na mfie mmienu akyiri no Absalom ma wɔkɔtwitwa ne nwan ho wɔ Baal-Hasor a ɛda Efraim ho. Na Absalom hyia ɔhene mma nyinaa kɔɔ hɔ. Na Absalom baa ɔhene nkyɛn bɛkaa sɛ hwɛ wakoare ma wakɔtwitwa ne nwan ho nwi enti ma wɔhene ne nkoa ne nakoa nkɔ. Na ɔhene ka kyerɛ Absalom sɛ dabi meba mma yɛn nyinaa nkɔ na yɛankɔyɛ wɔ so duru. Na ɔhyɛ no nanso wampɛ sɛ ɔkorɔ na ohyiraa no. Ɛna Absalom kaa sɛ sɛ nte saa ma me nua Amnon ne yɛnkɔ. Na ɔhene ka kyerɛ no sɛ adɛn na wɔne wɔn korɔ. Na Absalom hyɛ no ara na ɔma Amnon ne ɔhene ma no nyinaa ne no kɔe. Nso na Absalom ahyɛ ne mmeranteɛ sɛ monhwɛ na sɛ Amnon akomanya nsɛm mu anigyeɛ na mese mo sɛ mommɔ Amnon a munku no munsuro ɛnyɛ me na mahyɛ mo monyɛ den na monyɛ mo ho mmarima. Na Absalom mmeranteɛ no yɛ Amnon sɛdeɛ Absalom hyɛɛ wɔn no. Ɛna ɔhene ma no nyinaa sɔre tenatena wɔn mfunumu so dwanedwaneeɛ. Na wɔwɔ kwa mu no asɛm no duru David nkyɛn sɛ Absalom akum ɔhene ma no nyinaa na ɔmu baako mpo anka.
ɛna ɔhene sɔre sunsuan ne ntaadeɛ mu na ɔda afam na ne nkoa nyinaa gyinagyina hɔ asunsuan wɔn ntaadeɛ mu na David nua Simeon ba Yonadab bua sɛ mma me wura nwene sɛ wakum ɔhene mmamrantie no nyinaa na Amnon ko na wawu na ɛwɔ Absalom anoara frida no a ɔbrɛ onua Tama aseɛ no na afei mma me wura ɔhene mfa asɛm no nhyɛ n'akoma mu sɛ ɔhene ma nyinaa awuwu na Amnon ko na wawu na Absalom dwane na aberante a wɔwɛn no ma n'ani so hwɛe na hwɛ na nipa bebree nam kwan a ɛwɔ n'akyiri no so bepɔ no nkyɛn mu reba na Yonadab ka kyerɛ ɔhene sɛ hwɛ ɔhene ma no reba sɛ wakoa kaeɛ no sɛ ɛteɛ ne no na owie kasa no pɛ na hwɛ ɔhene ma no nyinaa baeɛ na wɔmemaa wɔn ani susui na ɔhene nso ne ne nkoa nyinaa nso su esu kɛseɛ pa na Absalom dwane na ɔkɔɔ Gesurhene Amihud ba Tama nkyɛn na David gyam ne ba no nna nyinaa na Absalom dwane kɔɔ Gesur no ɔtenaa hɔ mfeɛ 3 na ɔhene David ani gyinaa Absalom ɛfiri sɛ na ne wura kyekye Amnon wuo no ho